Makoyensen foforo mu edia bronya bosumi mu na ye wono ntie ho pomponso no na ye wo mu na aka ho bia mampanifo a da Concerned Drivers Association ano e de kokobɔ ne afutuo na ma hyenkafo nyina ɔsɛ woni diem ɔyɛ wadwen sɛ okɔtena wo city a ne wachi a ɔhwɛ na nsa no ɔden niema bia ebe ha wo mo wo hyenkan mu no ɔntwe wo ho emfiri Saka nifo no kakra bi na yakɔ bronya brene mu enti ene adravafo afutuo kwama wɔn mu nyina se wɔntwe wɔn ho emfemfiri enubɔne ho ne titiri so wɔkɔtena wɔn mu steer no echi asa ne be ya enkonam wɔn mu so na nkɔfo yi ne bia emfambro manfo we ena mpanyimfo a wɔn mu ena da Concerned Drivers Association ano ene edi tudwa senia adravafo bi wɔto nani edi asi entampe ensa ena afi enubɔne bi so a eno ɛyade a ɛha atwen na abram no Adom Kasee nsɛntweni enkomo no wona mo de nsɛmbosi ene tudwa branch chairman for ni na say driver for na omo stations na ye bie sport e wo ho a bibi ti say tramon wi ene sa asra a driver for ni enom no etwe na omo nom no ye ka kire station chairman for ni na say omo ni welfare for ni hia enim animu ya no mo ye den omo nhwe sa adwuma because they see an e kwan ye mpese obi betwe asra na passenger wotikem obi hwe busua obi hwe dom na ye kwaba na pempran na akose obi life wo ye passenger so na wotika ni mu na se driver ni twe sa asra ne sa ne ma na wo wotumi se wotimi report no ma police Concerned Drivers afi bia ye de nkyerɛkyerɛ ma ye nua driver for no se de bia ye ka se driver ni obedu a na ye driver ni wo medu anya driver ni ente kaka be se ka che nua driver for no se ye Concerned Drivers ye ndai yen bronya ye simi adrawa for no yen ye betu anamako IGP ho and na transaka because still ye some of your stations no ebi wa owura ha bia ba ho ene nyama ho ni nyina de akwanhia ba o ye say amajo we lodo wi okotwa ba akwa ba na kafa akwanhia de aba enti ye bese ni ye papa IGP kwa kehia atu ne na toto ho a kire no anamo obefa bia afi bia ye ni hia se kwan so jojo o ma police for na ba kwan so na de akwanhia ene sa nyama ni na be fi akwan no so